me nana akwasi bano ana oye wel ma abusuafo okokofu na busua okoko ana me nana akwasi bano no otone se ne bayare eti wode hwe ne bayade eti wono ne de wodidi so kakra no waye pipa ma busua se wo wu a abusua mfa ene dan ena asase ena mefuo eti wode wel ne ma me wafa kwasi ade eti wo wu ye no ana me wafa kwasi ade anso de wel ne ma me se menye to na daachi bia wono akwasi ade ne wu a menni na de na memfa wel no na yamfa moa abusua no because ye wo abusua fie ho na memfa nsiesie fie ho ti akwasi ade de ma me no anche no no nso wu ye etu owu ye no ana me ma me afia pia di na de nti akwasi ba no de anya afia pia ne di na de wel ne de eye kokko de wode ma abusua no nyina nti no wonde enka adidie na afia pia di no akwasi ade ho no ti akwasi ade nso okoko no na afia pia di ye eti me na akwasi ba no nso ti ase na ne ba efe na abebio ono na ti kokko no eti mra papa ni wu ye no ne ma ne besre abusuafo se omo sre se ye ma omo kwan na omo nye ayie no ama ye nso abusua no epene ama ne ma ne ye ayie no eti ska ye twama omo de ye ayie no omo ede ye ayie no ye wi ye no omo anka se bia ayie ne tamo no omo anka se bia ska no enso ana omo ase omo de omo pa ko peska ni bia ka ho a omo amabusuafo amane eti mra ye buka no ana omo pratum ne yesi dabi yanso ya nyintum efise nka mo pani a nka memenda kwasi ada na ye trase a ye buka no ka ese mo ka kire busua na ye nyina ya dwendwene ho eti mo anka na afidi aye ye na wie di a enya de busua ne bepene ana ye ka sa kire na ne ba ne so ono nso na ti kokko no se ka da oni ye ntua de a enya de a wadi kokko no be ma busua no ana me mam ye fia pia no so odi akwasi ada de no obi oka kire obi se o me ka kire me se osre me krata na abedi me ho no onfa ma me amefa ma no na kokko no se abebi o na enye mu a ada se ode no be kokko ana obesama no afenso krata wa basa wonya krata bia ana nipa no ka kire na me so o anya me bo me mam ya mane enti ma me bo me mam ya kua da mane ya se ma me se na mam ya fia pia kan wa chiri ba no se no waka se kokko no abebi o so wonya mu dia ode be kokko ana asase ayi ahemfie eti ese wonya krata na ma me so waka sa dia abebio no ye hwan abebio no ye me na kwasi ba no ne ba o na ti kokko no papa na ti ase no yanko ana ma me so ani e fama no na ye nyina ya japade ana o di ani mama ya nyahwe na me de ma no eti wa ya se me de ma na mo bi o mbetu bi ase kotu sa hemfie o ba bi o mbeko bia me sumini me ma me afia pia na chi wone ne ba kwaku ya kirem me mini wo machi eti mra me di wo machi kakra no na de wa ya ne se abebi ono pese oje mu nti me ma me no de koda abebi ono sofo e wo fraso nkwanta o Pentecost sofo ana ode kotu na nim na me ma me ne frɛ me na me kobi eti sofo ni tu abebi ono fo so on fa ye japade mai na papa wu a no ama kokko na papa wu a ayi asekanya abusua na akekere ma wo mo eti wede ya de abeto ani mu a abebi ono so tuwa wati binti yenko na obefrɛ ye eti me hwɛ ani mu a me ma me no wa amfrɛ me biem me frɛ na ne bakwaku na wa se o yeguso ya befrɛ sa wa amfrɛ me biem ana me frɛ ma me se ma me wo mo tu ana mo na me frɛ wo ma wo mo se wo mo nyantu wo mo mfrɛ me biem ana ma me se se ba ya na wo mo mfrɛ me biem de me nya akiredie secretary na kwedi wo mo awie ana me so me gya akiredie eti wati kokko ne sa fie dunum ni wanya nkontam a obia ya busua fie bubugu ho ya asase 100 plot France nkwanta wa ton asase ni nyina wono ko abusua ni bia nsanim ya kokko no baby wa wasa ton ma galamse fo etu galamse wa mabusua ni bia mane ya sa wo be kwai dan e wo be kwai wo mu pie dum ye du ba kon wade ne ba ne dida na ma han sa mfie dunum ni wanya nkonta ma obia dan no so kora adwuma ba ho ane ye de koda yakwasama no be kwa hemfie na na jase hene ho yakwa ya kansem ni nyina wie
akase 2nd December almost say yampe shanti ade ka sika no mo ko fra so nkwanta enkohwe kokoo no no mo hwe asase no no mo mra ye kuro ma pitisu no mo hwe ye fi na ye si ye bubu no ne ya sa mra be kwai ne ma hwe ye dan na esi won me na na japade ode ma abusua no ba me ne se omwa no ho enti wa hye ahemfo ne da eda no so a ahemfo ne fra na wa se me moa me hunwie sa ba boso me ba akon ana yakwa ahemfo no no mo na na ka kire se ofre ma me no kura nsem a ka kire no no enso ni eti baabi a ya pase eduko bia yamfa nko no mo ta ya chi krata da ho se baabi a de be ko bia no o me be di adanse amaye ana yanso no ya ho odin ntimi nko ukofuo mu okura wati ye wo su be kume mama police for the watum yanso yankuta bi ye ni bi ana ya se ya de beda Akoma FM4 na momoaye na yansan kan ya japade nyina timi ne me maame mo no me wo fa mo na no a ya ba ya na so ya saba me da se obapa ede na wo so ni mu fa ajapade a eno agya kenten so no de me num fa japade no ho no se me wo fa ne wuye no wo de adidie ne ma me fa se de wuye no akwasi ade no na kire ma mienu ne me nti afia pia na wono wage ne ma na kenten so na kire ma miensa ene me ai nti wo kwa ka ho asem a na wa wo beka afuo ho asem bia wo pese wo ku kura afiri ho ene sen abrewo a wo kwotwe sika wo beku wo humu ana honamu kum wo na mabosom so nti wo pese wo ku ho wa ku anu wo bubu wagu ho ada wa try bi no wa ye obi sa ada na me wo bubu mi gu ho e ba we kro bubu obubu no gu ho se yakoka kokoo no ho asem nti me kwaka sese wa kokoo no wa nyemu a de beba ha anase ye de beko ayi ho enti ene o sam wo menya hoda na me de ba me nya hoda de amemfa ma enti mfie ba enum ni ena nansenya na metumi asori a nyame aye madoma me de ne nam ha ade wo fa ba bi no mo ka kire wo se ye kokoo no a woni afia pia ko kasa wo ho no ena no obubu agu ho se ne ye ya wo ye no me da hospital no so wo ba wa mehwa mi na danfo wo ho no wo kogina na wo kwa wa bekram sa ama me ko me si yo wo ko wa mfra musa se de wo ho sitie eno wo se de wo sini yatie no de mimi di na chi no a wo no nso di wo no akire no wo wui afra se ama yakura yakoi ebe ka kire no se sister ye nua wo yawu o ka kire se wo mo mabo ye no amane no de nyu onua no wa ye no kura oba so obi hu na yi eche se kokoo no a wa fenti no wo tumi chen obi a ene dan no edan mi die wom mi nua no obegina ha ne die wom ba we ma mi die wom obi a die wom edan ni bubu obekọ afie bubu enso no afi ne so no akwaji sika no wone ne ba no ma chedi kokoo wati a wo me yakonta se wo nya ataku so onya asempoa o me yakonta wono de wo de ye na japade enti na me de bedan wo se yesra mo munka bi ma ye ni se ye ne no ye nu ahoden a ye de be ye se ebeje se japade no muni ahoden sa dan ni ma wo mo ya kesefo a muntumi nyina wo no mani mu ana se sika na kodi ne nchen kokwa watie nyina sika na kodi ne nchen on che mabusua wo bi nya bi wa mfra mpo ena wo ko hosesi a ye ka kire no ko hosesi a wasi wo bekome enti mema prosifo abeche no enti kokwa no de wo ko hosesi a de a ene polisi ni beche wo ene wafa kokwa ni nyina ne niema ni nyina apitusu dan bubu mpo moni ni freja baako na baako ja baako maame baako papa de wono nko wa mo nko ne papa na ye ne enketwa no ye ya papa baako ba mo maame de onti asese ye maame nti ase ye papa nti ase ye nyina ye maame nti ase ye papa nti ase okay etu ko ho nyasen me ko uhunu no kra na nyasen uhunu afia pia no na me fira yi kura ba e de me hunu be mprensape me hunu biem ayi ba ho wo be ko yeso wa ba hoko
wone panyine no e na aye kurusei one mu nua pani ye nua pani pa no akosua biaben so one nya bidi one nso nya bidi ene ye wone no ena etua na mo sesi a se me kasai enti ene wo hu na wo chen se wo hu nyankopon enti ye ne aka ne de wo mfi wo biada wo mua wo bia okay enti wo hu a wo chia wa bantini si wo behunu no wa chia no enti mukromu ankasa mamemra eja menu so mukromu ankasa ne henefa me pa che yokromu ankasa ne epitisu amansia central e wona asase no di ayi afie di ahene wo no hon mo ye yokromu pa ye busu afie no obuase apetisu mpa cha hona ye busu afie ni ewo eno na ye room sisan no eno de menkan na bekwa de ande me nana no me fa se apitisu na wo no na okobo ne bra wo bekwai okosi dan ni si bekwai anti sa dan na wo mu 11 bedrooms no eno a chema eno ye di akwesi ba no si ye me pa cha okay one day ono kwa ne si ye okay ena sa kokofuo no eye busua kokofuo no eba se akwesi ba no eba beton abusua kokofuo di ahwe ne ba abusuafo ben woni wo mo tena se because eye busua dia enti yentu enye wo property na what turn the akwahwe wo ba enti bra wo decide say me ton abusua koko me ba yare me de kwahwe no why no woni wo mo tena se me pa che oni pa no mo tena se ya kwambedu aya akwasi ba no na aba ana akwasi ba no na aba de oni ne tena se yenye o mo doso ono ka ho ana akwasi ade na wawu no no ka ho ana me na be ne yefa ne yansuo ono nso ka ho ono nso wawu enti aka ayi no akwasi ba no ba na yefra no kwambedu no onde oti ase okay ena abusia no nso ti ase se won to abusia nkoko ni fa nhwe ne ba ampacha fa nhwe ne ba ne yare me pacho wono no na wo ye na fuyo ba akonda ho meti ase menim ena abusia nso de da ho enti wo frɛ wo mo ka kire ne sese no ne die no wo pese wo ton enti meba ho de me kire ne se wono ne ewo bi na abusia wo bi na se ne ba yare na wo peska de ahwe ne ba de wan ton wono ne die no afa ahwe ne ba no ma abusia de na ho ma abusia eno de menso madwena ma kire ne se minimuze se woton ono ane dia na abusua de ande ontimi nko ho ma ne nye yi exactly se abusua de tie ono ankasa ne personal property eti na woton abusua de na wo ye nkrata to to se wo didi wono ne dia no so dabi sana wono ye to ho mimi didi me dia so ma to abusua ajapade no na me dia hwe me ba na ma ye me majapade ne world ya ma abusua sana wo ye no na eduru ba bia ne ma betumi abesori agina se yo mo papa bus ajapade eduru ba bia se ne ma ne ye wo mo betumi abesori agina se eye wo mo papa ajapade enye abusua ajapade eti so wo bibia sa bre no ko beton no de ahwe ne ba no ayi wo no ne japade e na wo se ko ton no de hwe okay e na abusua ti ase na wo ton abusua japade no koko no na ye ni ma no mpacha ne ye acres be say de ton ye no compared to ono ne de no a wo de ma abusua no fa ka kire me achenti me wira fi koko no e ka no nyina e na sa bre kwa se me se na mo so mo fie ni ya yi nti na mo nhyeda enko hosa okay eti oye will no ono ni koko no ene oye ho will eno pe ana na japade nkaye bi wo ho oye will ka ho be kwa da no oye ka ho okay oye ka ho na wo chema se de me ma me ka no o chema ne wo fa asefo ma ni nyina me man ka ho eti sa de sa be kwa dan na o chema ne wo fa se fo no eno na wo will ni me no anasa ne de wo de na no echechema wo bia ewo ayi no koko no ene no ni asase no ni nyina wo will nim ni nyina wo will eti maami we ni die wom eso maami afia pia agidan no ne ne ba na edidi ho ti wo omo mfa sika kura mama me fo no okay efie dunum ni okay eti wo no eba be free mu no ena wo ye will ne de ema akwesi akwesi ade eno de me pa cho emra oni abusua ne trate se ne ba yare no obeton abusua asase no oton wie ya no ye wall no e de ma abusua nti samre na papa no ne ho ode ne kura abusua ne nyina no obia ho ode enti wo ye to ho ntententem nti ono de minim
wono ba no ye will ne to ho koko no efie no ansase no ni nyina de oye will to ho enti wono be kro no ene wode will ne ma hwan wode ma Akwasi Addo exactly enti Akwasi Addo na will ne kra no sabre no de na Afia pia ne tumi bia dabi medase yeguso toto ano se be ya omo tie no ebetimi ate ase ye papa me name betrase na ye monitor na na de se mebre no buni toko na me nua be ma ye nkoto aye nkomo twetwe no eso enu nti ye rajo menu wada woroma ebra Akwasi Addo edi sa well no wade well ne ma wona di se yansa na wo free mu mama mpacho eche ye ne saying eche be mfie mienu 2 years mpacha ansa na wo mpacha na die nti na wono na edi ba no ade na wono en keep ne well na wode will ne ma wo 2 years ansa wo be wu nti ase ni mama mpacha na de tie ne se na me pe na asem no ono so masem na me kwasra no ana wo hu se wode na chi jamia da chimetimi ahwe busua no bibia so ama wo mu nti na wode wol ne ma me wode na chi jawa wode na chi jamia metimi aye busua no asade bia se o ka kire me se busua japade no edan no ne we no da chen menhwe bibia nti wode wol ne ma wo na na wo ho wode mpacho na ne yire na na wo ho ana o ka kire ne yire pe ampa wode mam dia na ne yire na ho no o ka kire amamfo ne namfofo kwamba du se kwamba du me na naba no kra o ka kire no me na naba kwamba du na me na koton busua kokoo na ode tu nanim se omo pese oton busua kokoo no na ono ne de no odidi su kakra no aya wel na mabusua no na kwamba du no ha me na fa kwasi Addo misusu sese wode wo ne ma wo no esan se ye abusua de no wode ma we de nka wo se abusuafo hia na wode to wo manim se ewom se wono de abusua pani wono na edi ade de na nso so wo pese wode wo tena ne na so etimi basa obi edi ade bi okra no aba akokora wa pa nti niema bi ho a ontumi nye nti wode obi tena ne na so aden na enya abusua hia mu na wankase mede John Menu tena me na so nti wola bano eja ne wa kire se wato abusua kokoo enti wono ne de no wode hye abusua nan sa we oni o abusua na me de John Menu tame na so nti me de we o ma no akina bi na sa meto ni wo pagya ne mu ka se ya obi anye akinye na enafofo de wo mu ne abusua mama mpacho eno de ode ma me ba kumase no mitimi hu se wo fra abusua ne bo mama ne anaso wa mama ne eno de wa anka nkire me bete abusuafo no so ehunu se ade no wo krata no wo ne wo me ho enu tina ema owu ya na omo me wo faba no omo de kwada na oba me ho no eti abusua de me manim ne de wa amfra me anka nkire abusua no azu ni de me woji se obo abusua na mane na me pache wo ebra wo free mu no breben na uyi kire ye sei bia wo free mu will ni nie uyi kire ana ne wo akopem se we mu beje ye manyi ankire se ayiye no mama mpacho dia kwaya ni se ye ni wi ye no ye no meme da Akwasi Addo no anye boko se ye trase adwendwene ni ma because me ma me panyine ni pagya abusu apanyine ni ka se ma monko na monko yi di obedi Akwasi Addo ade no ana me ma me panyine efre ni bu aben edwom hwa ana opagya Afia pianza so woni ade ana abusu apanyine ye ne se ye nya ne sa na obi ewu ne eti mama monko agina na monko yi di obedi ade a na mo wa ko pagya ba akofo nsa eti nya ne sa obedi ade di obedi Akwasi Addo enya busuapani nsenka busuapani a ye beyi no no na nkedi ade obedi ade na busuapani na otoma abusua ne se hwan na bedi ade enti sabre na ye hwan na ye busuapani no mpacha de kwambemfo ono so awu kwambemfo mpacha eti amra wo kansa na me ma me panyine no epagya Afia pia ensa no na chese bufu aba okay adentire bufu ba ye se ese o mu nyina akwa bontene
no mo kwadwene ho ebi kwa de make za kwasi ada se mini na ade ebi aka kire abusua ne ba ko se bia kwasi ada edi na tija se ya na eni ade etimi de wele so ada ne pipa na ma no wo ma anya ne sa enti ba se na chese bufu aba ana kwasi ada no so ye ni wiye no ye bu akonta no maame ne se wona ye no odi sika se na ye maame afia pia se wona ye kwasi ada ye no ada na ne mani ho se kwasi ada ma wo ho enti sida no no nko a etimi kwa yi akwasi ada ye maame konta ne se sika ben wo so ode ye no maame mekura no akwasi ada wu ye no na me kumasi ana me te kwa da so maame afia pia ne frame na me wo ka me no ese me wafa na wunti no ye kwa kwasi no ade chia ana me se da bi me ana me sorry gina ana me ya me tu ka sa amra kwa na ambulance anya komo se ana me ya me tu me taxi asra ana me kwa fa me wafa kwasi ada no wafra so kwanta ana me de be share mo kire okay awo bo ase etime asa de no me boka ete Ghana city samre no hospital anadwo no almost 15 years ni ana me di kwasi afridim eti aye no na wotweda no me na me miedi na wotweda no wafra so kwanta okay ana me gi aye ni ba ye krom apiti so se me anya no Franson kwanta ho me na me je busuafo no timu ye ye ni wo apiti su mpacha okay but mani ye busua se che so wo mu abayi wo mayi aye ni de kwa ne se me no eduru ho no mo no maame no krata wo de ba wan frɛ me biem edi aye no jeje bia ma hunu mu de eti no wan frɛ wo biem okay wo de ma menua ba yi mra ma wa yire wo ma ne ma kra pi wo ho no mo de wawu ya abebi o na oji koko no boss no na ewu o ma ka nyina wo ho o mo nyina ate ase kwa mbedu no America no papa ne ba enso no wo frɛ no e ka kire ne se ni nua yare kwa mbedu ni nua eti no wo ton ma me kwa ho ma ne somra hello mami Afia Mame. Afia ba pa me mo ha Ya me de. na pomo te sen Ya me adom. ya da Ya me momo de. Na de kasa. Ayo me da se waje me so enawie na wadawroma wabusuafo bi na aba me nchen sisi a yewra jomenu ewa ha na mame wudin amabio enso ewa ha na abusua no dodo no awa ha ne wo mo ka nyina ne se Agyapade a munua akwasi ba no de to ho no wofa akwasi ba no de to ho na waye will to so mame wofa Agyapade ni nyina kenten so ya chese wonko na wudidi so ya waye abusua senchire no kre Me pacho wo mo asemo ye de ba ya no me pacho wo menum asemo ano no o man ka bibia aka ho biem yo me pacho se me yare enti me ba peni no ne number wo mo frɛ me ba peni no why ma me wo na betumi ama ye nkyeremu se de wusi kasa ya no wo de ama ye nkyeremu bes menum na gi wa home wadawroma de ye bisa ne se eye no kre se Agyapade we nyina no eno wo nko a wagye ne nyina me pacho me enyano anu ye no kra me ba no o de tie ti tamo se o wa frɛ me ba na me ka se ho me ba na sachna me bu anti wo mo fa sam ne kokko to why okay mame wadawroma fa koto asem ne to nkyɛn na nipa na ho pani e wo fie bia na wonwura mu de me bisa ne se sa Agyapade yi wo de ye hwe ne se eye wo a wo de a ana sa ya busua de a me se me pa cha o mo fa sam ne kokko to me Agyapade no wo a wo de a da busua de a me wo ka koto asem wo de yi manu anke ya wie wo mo de ko ahimfie wo koi me koi okay ana ahimfo no ka asem munya dan na wo mo nkwankwa hwehwehwe Agyapade no koko no dan no ne ade o mo ka asem munya dan wo ye me pa cho me se nya no be se me ya me kasa kwa na ma me kasa ya na wo kasa yi eti we mi bi sanka wo di yi manu anko wa wie mi bi se ebetumi abasa Agyapade no kra no eye wo kunu Agyapade na abusue pa bie eti ka wo di kasa na me yare no mo fa kokot na ho ahwan na wo di yi manu sa na Agyapade ne de enye wo mo di asanka ya wie
no when you feel your song anya feel na say abushia mu manso ne abushia mu ntitimu bia bibia nya so me yesunti no say bia say anya wo mo dia no mo ne wo pa dia no ma ye unsa nya wo mo dia ana anya abushia dia me pacho waka say wi hello ma me pacho mi tie wa no ye wadama me pacho aja kokoro aya no wo fa posiba no edia na me bra me odi makiri ete wuye wo wuye no ye ka se enua fo mema ni bi wo ho enti mema ni bi ni ade mema ni bi ase wa man so wo ma mema no ni ade se wo me ka se me se sa na ti dia me na mi nua bema eno na me wo fa ba na me le tempa so ku no wo sana afuo ne de ka men salo me wo fa ba no ene ku me bra na odi na chiri nti ade de no wo muni ade no ena ade de no me se wa wo ko office onu a me ne onu edi na chiri me tu me ko fo bi wa bontin e ma ne me di ade no nti ade de no me di na se abebi onu kuleku me na me pe ena ma di musu mo abusia do mu nyina mu jira mu wo ho ena ma me di ade no afra mama ene ma kokko na ya me wo fadia ejina me kasa esa unia ti bi wo me kasa me ba na me no mo be kasa asemi na asemi a ejina me say me ba be ma no the number wo mo ho enti me ba be ma no on frɛ wo no na me ba be ma no senta ye bi o ha mama die ntia ye pese wo na wo bi ensem wani so kyerɛ ye ne se sebe wo na wo ye pani wo na wonim wo ba no de wo na wo de ne ba wiase enti de wo wonim fa abusua ne ho no wo ba no wonim wo fa ba no ye ka se wo ba no wo ma ye na ba kwasem a wo hunu ba wo ma me wo behunu aka ne nyina enti wo na behunu ne yiye de wo kai wo si agyapade no eye wo fa ba no de a medase na wo kai se wo fa ba no eton abusua kokoo ena se wo de hwe ne ba yade na ono ne de no wo ye wo to so se wo de hye abusua nanan me pacho we no ya de ma won ma na so ya de ma han ma me pacho will be a meka won sawa ho me pacho we bi a meka me nsa we na me jama won we na awo me pacho wo krata bi a meka won sa me pacho krata bi a meka me nsa me pacho wo ya menu sa krata bi a ma ane ya menu ya menu ensankan ya won meka no me si asem no me say ya menu enfa krata bi a ma me so mo san court ya na me jai court asem no ni ya court na bia ya de be ko ma me jai court na bia ya de lawyer be kasa sesi ha mo fra lawyer ma ni wa bra ma me gina so mo fra lawyer san wo nwura ya ni wusi efuo ni mo ma me gina so mo fra lawyer ma me e wa bra ma me gina so no mo sampa asem na ya de court eti won ti lawyer nka no one no see the asem na court ampa because the why mo fa court mo fa ya adwuma ya ne lawyer ne court na dilie eti ba me gina so why mama ya de lawyer to line to the man no hu ne sampa ya prepare ya de court why san wo nwura ya ni o ya wo pa ne ya de be ma wusi efuo ni mo eti mama gina so mama ya fra lawyer e de atum na ya ne aye process asem na court se ma me to make catch me say e bia Agyapade ne yade ma wo nko ade a na yate ase ba sa wo kasa ba no agyapade de a na sa wo aba bedi won sabo a na wonim sa ya abusua de a mami afia pia wo gina so me pacho me tia sama wo kan lawyer mami pacho gina so mami na hunu sampa ya de kokoto ampa ya nkwane ya ne lawyer mensa eni nkomo okay lawyer hello sir. Yes. Papa na pomo te sen. Akufo Addo Maa Akos na oye. Nyame adom papa lawyer. Wada woroma. Ye ma me bi gina homa ne so ne abusuafo bi nso ewo efie ha. Na lawyer asem ne nyina ne se opani bi a abusua pani bi wa abusuam. Na abusua kokoo woton ye. Enti woton ye no ma abusua ne hunu se ono ni wo kokoo fuo ni bi. Ena wo ensase ene fie
na oto abusua kokoo no na wode ahwe ne ba yade na waye will elfa ono na Agyapade ne ho na wode ama abusua no kwasam se wode sia ye woyo enti oye will ne to ho wo free mo no na bedi busua pani ba ko ho ti busua pani no so be free mo no ene wode will no ema wo bi a osusu senko free ma yemfa no ntia ne nan so ye will ne di adanse se Agyapade no eye busua dia ba sabre ye ma me ba ko ene ye rabi de mrade abeje will no afridie na wo ne ho ne nsem ye ma me na je will na kenten so ono a wonyi ma ema busua nkai ene wade Agyapade ni nyina akenten so lawyer me pa cho asem we say na mra no e ka fa ho yo me da se na ma etiefo ni ahwefo na so me mobia ha emrano de ka fa ho no e very simple se onipa ye will anase obi tiase na oye will na se will no nipa ni fi mu a de di kan kra no se ye kan nipa na will no e wo court ye kan will ni wia will ni mu no e bebo obi din ana nipa ku bi di se nipa na mini wa wonhwe na won tutu machi eno na obroni frɛ no executor enti executor no be court na wakɔ apply for probate na eye probate ni wia nipa ye bo ndin wo ni mu sɛ ABCD yemfa ma wo no na ya verse na sentine de ama wo sɛ da Agyapade bi so a obia want to sana mo no said ya meche one court na one year probate na ya verse na sentine sɛ nipa no mbrɛmu ne ya fra intermediate na se o kanu ese executor di san na wa wo de ope wo de ekona busuafo na no ebetumi kura chewo etumi kura chewo enti no edi kan kura no maame na waje wo no akantanso no oni sa tumi no wo mrem oje wo akantanso ese nipa na ye bo ni din wo ni mu no okokot court be ma kwan na sebe maame na waje wo na kantanso no ye be invite no na wa ba no abekire di nti obi awu aye na Agyapade aye wo wo ho na waje akantanso amfa mbra kwanso o ye intermediate sa no emra na obedi enti no o metumi atu sa na mo no enti lawyer ma ye hwe ne say obi aye will odi ama me na eda me ho ena obi abegye batem manye bi a photocopy ana bibia fanto ho enipa no so ka kire me say meboa me fa will be ama no ono na akodi ne ho enti wo se me fa will be ama no eno se ba ne say ya ye besi da approve se wono anyi atum na wa anyi will na ama ye benya bi wen obi a obeya will be an yeta at the court ye the copy court into a court registry obetumi ama roughly data na say yes your copy registry o measure na ye copy no Israel no ya court registry copy no mpo na ya na registrar or ta invite abusuan no na ye register awe no chewo enti ye copy na chamber konso ye no chamber no so copy ansa na nipa na nkasa na oyewo no so copy nti ya ye kaye no 3 copies the back court na chamber no so keep copy nipa na ye testator no no so ya man copy enti so no ma me na keep sa copy no so mfamba obetumi ahwehwe sa baby mienu akai
obehu say oye no lawyer ko a oye chamber lawyer no ko aniwa ni chamber o yenso ye wo safe e wo chamber sa ye keep say japade ni na o nti obetumi edi achi no akohwehwe lawyer mama bi sa wen so nka won say me na maye majapade na me ebia me de to say abusua dia but manya will na me free mu nia odi ade enko abetumi afa japade no akente so say obi a japade no will ni mo ene yabo mi di se me na me di ade etumi metumi afa bibi akente so a obi a entumi nya chefa wo mu ana adidie no eya na wo mu mienu obi wo ha odi abusua de ena ye friend mrante de eno ye wankasa wa japade enti no say abusua de a say abusua de dia abusua no na kire say oniwa we na di ade oniwa we na di ade ese say eya wofafo nsa ya wofatifo ni ade enti no abusua bia wo ne hihye say obi wu a nipa ese so di na ade eno onu ankasa ngasa nso ajapade aya ne mrante de no so onu ankasa tumi chusu say niwa ebi ama ofasi wei endi ade ebi asibrema ha na nsen ama ya kama sundwe aba papa no obedi ye busuade eno onu ankasa nso na japade no bo na ofasi ba kudin nti na busuande ko hia no abusuade na eye papa ni bedi ye na esese busuan no so yi obi na oto aso no yedi mani papofo but nya papa nankasa ye ne mrante de no ogbo ni din ne de yedi manu emo no so di papa nankasa de endi se won de no sa na etia nchiremu ewo mu no eni sa na tie aha isa na etia de a abusuade de enye papa na japade na hun se o kan will act na untumi mfa busuade enye wa japade emfa enye will emfa mobi dabi ebi wo court aye kan wa asem sesi a ameno kan eno sa no ye busuane de be court say japade abcd ye papa na dia ye busuade no de aye wo enti court nhwe na onyi say japade ni fi ne we mu ansa na won atumi ache de aka no eno busuane tumi tu sa kwan no na mbom san ye busuade na se dia okay papa nankasa na ni koko ana nankasa asase ena odi bi de ye wo amma busuane se esan se me fa mu koko ton de hwe me ba ya renti mo so mo fa we na mbom di aka eyamia me de busuane ni wo kwan se ni papa ne be boni din se onni ade no wo mbesi ni kwan emra ma kwan sa lawyer enti medase pa wo sanchiremu yi mu enti we no se ekoba se ekokot na bibia kokama enia onipa kro ya wagye akante so a emfa mremu no ne ya waton ne ya wadie ne ya de wade afa ba bibia no e wo so provide ne nyina ne de mbra ya be ma no straight you obebu nwa konta pa obe account for everything now in Saka. In the first place, Nikrano, you're wrong to say, Yen obi ewu no I will na yen probate. Now Obekone Japade. But Dikaka say no, Edikano, yet me cracho won. Na bubu krana, Ebe, Odo Saka, a Japadian, say be a waton, and now what be a cocoa wakoti. But no, you will be made to account for everything. Enti we betwe de sa ma me na famra kwan so na ye de na beji na court na wa kire de enti a obi awu na wa ya we no mpese ye be kan we no a kire de a we no kan no no nko afa japade na kanta na ni so David yenye ne sa lawyer medase papa se waso asemi nu a kire mu a kire ye enti no se de wasi asomu de na kire se ye ne wo a na eko ate ya share no aye krado say said the tie no kwasiebu ne intentia ne ebusuafo sorry a won wankasa de won kokoso
ye nyoma bi enfamra kwan so edidi nkrofo nwia ne de ye asie na ready say ye bebo asa nkrofo no enti se wontu anamo a ye bebo awon ya me ensha papa lawyer mensa ye betu anamo no nim se sede etie bia no bebo aye sanse ye nim sede wonim de ewo emra yi mu esitie na me se maami enka me bisa ne se na so ate de enti no mama mode ya maame enti na so ate mo fa kokot bebrebe 70 years na mo fa kokot na 70 years na producer brand ye twa ye ho bra sisia na afro si mo sisia o me ache obeko prison si wanyini waska mama waska wato spend nyina wato tokai wasisi fie wato tosaze kokko watin 15 years kokko na no de yes Agyapong odi Agyapong na ainti no say eba na ebo no dia na chese nia se de lawyer aka no na chese nia wo se wadie bia no ene wo be se wo se wo be fia wo be fe se wo se enso a na chese wa endia ba ye twa ye ho emra sisia na ye ba ye meto aso